When Papa be a friend, Chairman Wontumi. Meaning no pa. What is it, Chino? Mati said, "Dino crowd was so." Welcome to the Political Rant with me, The Voice, right here on Ghana 70VGH. Please like, comment, subscribe, share, turn on the notifications so that anytime videos of this nature are uploaded, you'll be notified. As Honorable Asiedu Nketiah, chairman of the NDC, has been speaking. Now, say Chairman Asiedu Nketiah, General Mosquito, as is popularly known, or presidential ambition, and the strategy needed. Wow, person president, and every now and then they say, for what do you call it? Interview. One-on-one interview. We chairman, wabe chairman we there. Unti call radio station na only obi call argument. I say kind of mean KB and no Debbie. And they say chairman Asiedu Nketiah unkwane call radio station here inviting special guest of honor now AyEka sir. And the chairman was invited, okay, to Onia TV. Captain Smart program. Mwamunim Captain Smart. Ye papa ya. Mwamunim Captain Smart. Ye papa ya. And the Captain Smart studio no say ubasa most of the time you have more questions in advance. When you are coming, you know what you're coming to talk about. Maybe you won't know specific questions, but what you are coming to talk about, you know you have a fair idea so that nothing takes you by surprise and all those things. And the Ogba Hono and Captain Smart, mischievously, I may say, Bisana about Chairman Wontumi in Sensema Ekoso. Now, Asiedu Nketiah Honorable say, Chairman Wontumi, Chairman Wontumi, Chairman Obetumi. But you see, one thing is very captivating, and that is what actually my attention was drawn to when I was watching the video. Honorable Asiedu Nketiah's posture in answering the question gives away the fact, say, everything that is happening with Chairman Wontumi, they be planned. Be planned. Say, yenka say, illegal mining, freezing the accounts, man in income, everything that we've seen happening, from the look of things now, that has been rehearsed over time, and that is being implemented carefully. And see, just like the way BNM say, they always were flirting with the idea, say, Chief Justice, and the is being seen that they have succeeded in doing. Again, they were again flirting with the idea, say, from the Chief Justice, and him say, they eventually will want to go and get at electoral commissioner na agent Mensana. The same thing as a nipa biwohwa or more MPP mu. Even when they were in opposition, they have planned ahead. Say Omuba, Sanipa will say no, make sure mu lesson. And Chairman Wontumi is one. Chairman Wontumi is one. Because once I send as chairman, I see Nketiah party maker say everything that is ongoing, or no there, whatever is being said on radio and TV reported, that's what he's aware of. What say and draw can see because most of the time, even our cabinet, president or invited party chairman is secretary, even though they are not cabinet members, but because party is the one that has given birth to the government. And see, in every step that the party will want to take, it is in the best interest of the party. Because government there 4 years, but party there see what order. And see, the party will always want to make sure, say, every decision you are making, every step you are taking is in line with the party's vision, and it will better the party's electoral fortunes. That is what the party does. And see, Chairman Asiedu Nketiah cannot say he only gets to know on TV or radio. Another interesting thing that Chairman Sakaya and say, Chairman is telling Ghanaians now, say a obi tum, and I say, Sanidino. They say they were Chairman Obetumi. They say they were Chairman Obetumi. The issues there. Oh, then what? Aboa Kwaku. Aboa Kwaku.
ɛna ɔte baabi ɛna ohun sɛ kotwa mansa wawo ne mma na ɔkɔ akyima na ɔgya ne mma no wakyerɛ wɔ mu sun sɛ ɔni hɔ na kɔm de wɔ mu a ɔmo nsun sɛ bibi ntimi yo maame bibia ntimi yɛn ɛna kwakuo bɛto sɛ wɔ mu sun da korɔ no sɛ musuo na mabɔ so no wan ne wɔ wiase a bibi ntimi no enti sun no nyɛ supa nti mo nsesa na mo nsun sɛ bibi betimi yɛn ɛna kotwa mansa baa ne mma na ada ne sun ya o mu sun bibi betimi yɛn no sɛ hwɛ me ɛdɔtɔ mu hene deɛ bɛ na betimi me se me mma ne mu bibi antimi mo nti wan na bɛkyerɛ mo sei na mo sɛ papa kwakuo na ba ha na ɔsɛ yesu no nyɛ nsesa nso na ɔsɛ hwɛ kwakuo na bɛka saa me kɔkye no na ma kɔkye no kora ba ma we ne nam asesi ɔkɔɛ kwakuo si dunsini bi so ɛna ɔsɛ wo kwakuo na wo abɛkyerɛ me ma akyerɛ bɔne wo huri sɛ ɔkɔkye kwakuo na kwakuo ehuri esi fam a apapai na nsono mu dunsini no soro do waka dua no so na wawu atɔ dua so ɛna kwakuo kɔfa ne ma no sɛ momra mɛhwɛ mo papa sɛ ɔsɛ bibi ntimi no wahu musu no aseɛ no bibi betimi ebi na ato wo ntimi no ne issues there ankasa dem pa na one seven nim me so nim sɛ sɛbe menye prosi ɛna menye judge menye investigator deɛ mote no wɔ radio so ɛno a na yɛ nyina tie na deɛ minim wɔ democracy mu ne sɛ yɛto yɛ nsa frɛw investigative body to ne nsa frɛw sɛ bra na asɛm bi wɔ hɔ a ɛsɛ wobɛyi ano dwirimdie bi aba bra bɛyi ano a bɔkɔ na de ho kɔ na wakɔ ka wasɛm no ɛda ne kwa mu sɛ wonyɛ bɔne a sɛ woba fie ba wayɛ bɔne nso a dede no a nipa betu adi wakyi yɛmpene no ɛno ntimi enyi wo mfiri amaneɛ no so nti mete sɛ yɛafrɛ no deɛ di kan na ɛfa illegal mining ho ɛne afrɛ wo ɛna ɛno gyama okoyi ebia no ɛna foforɔ so aba sɛ sika bi contract bi a wagye a ɔnyɛ aban sika bi a wagye a ɔnyɛ na yɛsankyee no ɛsi 48 hours dura ɛsɛ yɛma wo bail anaasɛ yɛde wo bɛkɔ court yɛma wo bail so a yɛbɛtumi ayɛ no unconditional yɛbɛtumi ayɛ no sɛ bail conditions enti ɛsɛ ayifo yi yoko ɛhefo na kyee no economic and organized crime wɔn mo kyee no 48 hours duru yɛ yɛama no bail ɛna yɛde conditions aba sɛ brabe yɛ satisfy conditions na kɔfie wei so ɛho atitrasɛm ne demonstration so nka ɛfa he afei nyonom ne MPC kikiri yɛmpene ɛkɔtena ho a wɔn tete fam ɛno nti minhu dede a na wɔn yɛ no nyina na mente aseɛ na wodi political party anim wodi kuo bi anim a ɛsɛ sɛ wɔnam ntuo ɛne one yɛ no ɛtwetwe nipa ɛba na asɛm a wɔbɛka nso ɛbɛtɔ asumu ame aka sɛ asɛm wɔ yi a NDC foɔ kan na MPP foɔ kan deɛ ɛtɔ asumu enti yɛ nyinaa nka bi mu awɔ na woka sɛ me deɛ akɔyɛ sɛ spoil child bibia na mafa mbɔro me de ahyɛ me motoam bibia me de mama me wɔ yi a mesu sɛ akwara so pesu asu a deɛ ɔka ne sɛ ɔpɛ kɔtɔ tiri akwara bi pesu asu a kɔtɔ ti na ɔpɛ na kɔtɔ so ni tiri na kyɛ sɛ sunu anu besu
Ebi ni de afenyo mark in the group from here no parliament no. Say the emrakwan so fa ye fa emrakwan so to question and query obia. It is useless for party members to go and show support, number one, to go and demonstrate there that they want their members released. Chairman Asiedu Nketiah ni kasa new. The same leader of the NDC when Never Akufo-Addo was in power and things were being done legally. We shut on top of his voice. We call Akufo-Addo all names, all sort of names and all this. So that same person and now catch the you say Emra wo ho, Emra wo mine mu. Enti ye di obi fa mra kwan so a sa nepa no. People should not go and gather. Chairman Asiedu Nketiah that when Jachi Kwesen MP no, he had in the court over, I think, falsification of documents and stuff, and the court found him guilty because they had to do a by-election and was sent off. The same Asiedu Nketiah that was letting NDC MPs boycott parliament. Boycott parliament to, if anything, go and gather wherever it is. That same Asiedu Nketiah. We are here with time. We will all see how event turn up. Yo.